na ba kwasam te say boy kakra kro ta kire mu firi hin se de wadi ka kire mu no e na mabeduru ha ne di ta kire do baaye no boy enkomo ne enko yo yura me da wase bebre ye free offenso agempra anase anyankaso na de ma ne baaye nyina ne se ye nana ne ye friend osa e na owo oba ene friend akuata zameka akuata de na tse omu na mienu na ba ku free mu na ka ba ko ena akuata nso wo ye ochire ena osan wo conformwa se wutie conformwa de a na se obi nka ne dwumadi a wodie enkyerɛw na oye konfo a na osom otumfo osetutu ababio ne bosom a ye frɛ no bobai okay ena na osom no ɛwɔ anyankaso na se de onua bɛ ma ye frɛ no ɔkyere no so ne dwumadi a na odie nyina ne sɛ otwabe enu santi wɔhwɛ se de abrabɔ ne niam asi kɔ no ne niam mu ayɛden ama no enti wɔyɛ na dwen sɛ ɔntena faako nyɛ ne nguase enti obetu pata enti wɔde nani bomu ɛfa tachiman kumase ekwan no so wonamua na obepie asuota no ho na obepie asuota ho no na wokɔ nachi no hu sɛ dabi ɛhɔ kasa na yɛ sonko nti wɔba nachi nti wɔba yɛ no ɛna obetu kuro bi a friend ta no so ɛna ɔyɛ sɛ obetena hɔ esanse wɔkasa no ne ne kasa no na ɛsɛ ɛyɛ asante kasa nti wɔtena hɔ eti ne dwumadie num na ɔrekɔto ta no so hene anim sɛ me de me dwumadie nyina ne sɛ metwa abɛ ɛna ɔso me de no kwasɛm nie ɛyɛ kwatwema hene ɛna man baabi yɛ de ɛtenae ɛno nti mentimi nkyerɛw sɛ kɔha ana kɔha nti medi wanim amya kwatwema hene hɔ ai nei yɛ frɛ susanso nti wɔde ne kɔe wɔde ne kɔduru ya pɛ ɛna ɔso me de hye no sanse openso de hye no de a me so me de hye no nti wɔkyerɛ ne baabi mani twabe no na wɔtwabe na ne kɔ nanim no ohun sɛ ɛhɔ amenasa wɔsan de kɔto na nanim mo wɔkyerɛ ne bia foforo e ma no kotwae na wei na dakro ɔkɔ abetwa baaye a na ne nua baa ye frɛ no conform wa no waba abetoɔ no ɛwɔ tano so ɛna obusan sɛ na me nua baa ɛde asɛm wɔso asɛm ni die etia bosoma me som no wobai wakumi manyina enti anya de sɛ masum ne bio ɛna madwane abatoa wo wɔse a wabade a magyew eti wagye no ne nete afei da koro anopa bi ɛma ɛwɔta no so ɛsɔre sɛ ɔmo konsuo ta no mu akɔsa nsuo a ɔmo kɔya na adeɛ bi si yawam anwura fitaa kata so na sinsuo nani ɛma no yɛsɛ ɔmo konsuo no mu a na adeɛ no kɔ nachi ɔmo sa ɔmo chi a na adeɛ no sa nachi eti na ɔmo nte aseɛ enti ɔmo kɔbɔ tanoso hene amaneɛ sɛ nana deɛ ehu deɛ yɛnte aseɛ ɛnu ti sisa wo ba nana frɛ nkonnwayifoɔ ne akonfo a wɔ area hɔ nyinaa mo bɛ kɔm yɛ ɔmo yɛ ade na ama afei deɛ ɔmo ti ya ne sɛ adeɛ ne bɔhwɛ ma sɛ mihia konfo amoa ɛnu nti ɔmo si na wɔn ne konfo amoa ɛhɔ na suman ka konfo amoa ɔtifie ɛna odi mirika ɛna ɔbɔwura nsuo no ofiri nsuo no ba yɛ no na akɔm ho nneɛma nyinaa yɛ dɛn ekura na wɔde pie yɛ na afei ɔmo di mpintin ɛne mena edi akyire ɛna ɔmo de kɔ ahemfie ɔmo kɔduru ahemfie ɛna ɔmo busan sɛ na ɛba ne sɛn ɛna wɔka sɛ kɔ bosomi ɛyɛ me bosom a na me kɔm no wɔ agyempra anyankaso na adi minya okumi manyina ba ko pɛ ka yɛ na me di na dwane ba ha ɛna wato ame enti nya deɛ sɛ me kɔm bosom ni bio enti wɔka saa no na bosom no ɛbɔ hwɛma de kyerɛ ne sɛ men kumu mabio na mmom mema wɔkyekyere kuro baako aka kuro to miɛnsa ɛyɛ abosom namfoɔ enkuro ɛho ɛyɛ konfo amoa asɛm na wo kan kɔ bosom no asɛm na me kan ɔtade akyerɛ konfo amoa no saa okay bosom no ɛna de hwɛma ɛka kyerɛ konfo amoa sɛ men kumu babio na mmom me hyɛ wo bɔ sɛ mema wɔkyekyere kuro baako aka kuro to miɛnsa ɛyɛ otumfoɔ abosom kuro na bɛyɛ atafo akuroto nan okay eti wɔka saa no
hwana kontonkrowi abeto ahemfie ho ade ni kontonkrowi eye atese nyankonton a ebeto awia ebetwa awia ho hia ene ye friend kontonkrowi enu ti ebeto ahemfie ho ena omututuo ade hwemu de kire se aye ampam aye mra se onku ne babio enu ti wojetu atum ene no asom no na we na omoti kromfimfiri de bia na dede ni manfo ko na fiefo nya twabre abusia nyansapo ana wasuguso na waniguso a wohwe a wutie enkomo ne ye de bomode na subscribe share na like na fo adwenche so foto ase ma adoma no sa onye ya fansa ebo so se ne be ya etomu anu beteta kire a eno ewo ahafo mantemo bia nkwanta mansirimu tano not abato mpesu ya so no eno ene eguso a ye bo ho abakwasem e ma refi se oye otumfo brempon obanyini to aso enu ti onua be ma okiri hu se otiti fiofo enti ode kodan tano so yene se omani baabi na afi omontena na omuni omudwuma sanse na bosom na abenye se wohia wo se wohia ebaw se wohia sikao adwumadie bia opese oye bia no obebo amana yeden ayeye enu ti okoye na oka chense medical ka chew se me ni asase na mom kwatwuma hene ena dom me bie nti okobo kwatwuma hene amane ena kwatwuma hene ka kire ne se mesuso me ho otumfuo kwakudua ena de odi kan ena de asase ma me nti mam ko bona mane okobo na mane no so o me bosom no nti mam baabi ntena enu nti o ma ye bia ye fro hwerepopo ena hwerepopo ena ode ho ma eja ochire ani ni nua ba konfo amoa ema o mo bebo o mo sese ewo ho enu nti se obi frita no so susanso se o mo ko ochire ho ana o mo ko konfo amoa ho a na de o kan ne se me ko tano adamfo ochire ho tano adamfo ochire ho ana o mo ye tachire ene sanse na ochire twa be na o de kotanom ekoyi apaye ade ko som tano bofo akwa eye otumfo ensuo enu nti edi tachire no efie free e ba no na se ochire na ne yonko pa ne tano enti no ene me kwatano adamfo ochire ho me kwatano adamfo ochire ho ena afede kasa woroso enti no aworoso ama be kan bom a aye ne tachire no enti edi tachire ne eye tano adamfo ochire sa ne di ne tie wonderful ekwe fa so emakuro no eba no abusia afi moti edin tachire no ba bia fifiri ya ewura ya de ma sante eya asante no abakwasam no sade nananom sinwene ede to ho no mo na obisa wo munya abotre chechep eno na ma asante eye asante no na me to aso kakra bi ede asi esanse na bosom bo bai eye otumfuo bosomti ebre bi du a omko jama ko otumfuo frey emo de bosom ni di wanachi emo mo koy enkunimdie bai enti bla mo duru bechem na omo che eniema no nya ode ma ta kira ne se asase a mo besre free mi ho na me saka ye no me dia mesre so ama mo kura mo fa na fe emu tumidie eya himadwa ene himadwa nso me dia ama mo enu nti sede ye nsaka ya asase ene ho nsise nyina eno no na se no tachire nsase no ebeye mo de apreko pa jama ko a bosom a mo frɛ ne sɛ boban eboaye ebo asante akidom ekoye no eno na ma afedi opem so hira so kra sɛ afedi asase no enye masere biem eye mo amodea ye de ema mo wonderful sɛ de nyina anim no kane ne de ye de ade ma asase kwotena so a enye odea jese ye nwa amamne ne amane na eja de ama nanse amatete se bia sie se krofo bi se wo mo je wo nsa ase de afiri baabi jese wa anya nwa amane ne amame amfa ntudwa enei ka ayewura ta no ombeti aba so mbaje wo ma de ba se de eye mo de complete eba ne sei ena teekire ta no adamfo okire kuro yi aba be hyem bi kire mu yo ewura me da wase bebre se de na me kire ensemu e de kire se bo bai eye otumfo bosom na namso ma nya akwanya etise no esanse na sa bosum no wonti na ebredu se
yechi yewura se prempe ade na kɔ Seychelles Island na ye nana anu odi akonwa so sabre na efre no Pora Kroma anu efre no Kwame Akroma no wo ye na dwen se ni wure kɔ a onso ontena ho na onhwe nhwe ha enfa ne bosom ne ntena fie eti wodi bɔ ne tidom ade ekɔyi na 1896 Appiah pema hankono adio kono ensia okay ana ya chiri wo mu free eye Kumase na ade wo mu copy ekɔ eye Cape Coast wo mu free Cape Coast ana wo mu kɔ Sierra Leone wo mu free Sierra Leone ana wo mu ma wo mu so anu Seychelles Island wo mu koduru ho 1901 afe apem ahankono ene baako afe apem ahankono no wo ha na ya santo akon no ehye na ne baako beto so ana gese omu koduru ho okay enuti omu duru ho omu tena ho ema ye nana no eware ho ewoyi ema ne mani bikura ne efra bi kwakusuga ene de keka ko ema omu bai na omu tena ho emfie bebre na niema nyina ko na wieye na esese omu san omachi ediba enti omu free oman no mu eba bedru Ghana ha 1924 afe apem ahankono aduonu ennan mu okay yenko na nanu a omu ni omu koye no emu dudu na efri mu ema ye nana Pora Kroma de nyame de ne nkwa eche no ema ne san bai na ode amane a esombo ade bre ahafo man nyina ema nananum bia ye nana dua ya nkwanta ekobi wode nankasa den ebai techimentia mukobi brekum ekobi yewura eye Pora Kroma ana de on nankasa den ede baaye kire se wakọ na wasan aba enuti ana yewura efie wo hani ana wose dabi se onyame aye adom nananum aye adom ama ye hene atimi akọ hwan wimfu bebreba wo asantemanu na kuro techre atimi akọ na watimi aba ade nananum bi nan kasa abade a ene na mfie wo hani no asese ye de kan yewura efida efie nu mu a otena so adwai so na asese di saada no ade chairman san nyina se techre nye ne nemo tete techre arafo mo nkomo ne da akoye yakenkan yetetia to da de ma ne ye den no abakwasam ni eyi bi free mu na bi da baabi ya hu onse ne ye ba teche ya ba be hu se sa teche ohin bi wo hanom a okọ Seychelles ekọ ni bi na okansem bi se wonum kopie e wo Seleron kire ya nsa na abrofo no tabiri wo mo se tabiri nwa e do makopiem e wo Seychelles supo no so na de yekoba ye ni ma menche ho kakra bi na yenko yenim asante ukuma pem beba no no ebra abrofo no sesa mpanyimfo yie e do mo kopie mu no omo ni nkan fo ma nko Seychelles eye supo no so omo mo kopie mu e wo Seleron na eho no na setede na asante enante ekoho ekohwe ye nkrofo e ho no mo eno na abrofo se enkrofo wo mo ni ade na Seleron ye de wo ma be pie from Ghana to Seleron na still wo mo ba hede ene ne wo se ye bibi fa eno na ma wo mo sa esesa ye mpanyimfo nyina e de wo mo test hyemam a wo mo de wo mo ekopie e wo Seychelles eye Super Island no so eti wo panyini kan ya ne ho no ejemu kakra wo ho no na esa metiase a dia ya nkwanta brekum ene saa info nyina wo mu nyina ekọ saa Seychelles Super no so bi ena mo nana oka ho ono na otimi de wonom na nkasa nyina won de wo bae a no wo nkwam wode ba be kire eno nti na nei mo de san finhia wo ha no e de ahye Dr. Okon Agyeman Boatia bebio ni finhia enum ne enya saa pepepe abusu Nyansapo nya no ane san ne madwemba kwa so na ye de amami baka se odi Nyansapo a na odi asem e ba na mamre abakwasem afutusem atetesem ene eye de keke ka ho a aha ana abenya no kotie ba bia na wo ha ho sika krono ase kakra ne enko cause ya tetetete wo ye panyini wa hedie minim se unnim de ekoso bonu tofua kakra bi man yo enu kwasam tachi sika kuro ampa sanse na nanum kura no mutu nkono wa ha ate kire se wo mutu nkono ase kire se nkono kire se kanetete no na mutu fom okay tu amana ko fom yi agudie nkono amana yi agudie free fom ade ye japade ade fom ho enu nti na ye wo kurei mu bia bia na efre ho kwatweman na saa dwumadie no ekoso ho pa enti wo mom dodo kokoo no ti sa wo ye niam bi ade kire se bibi saa ho
nyesa obi betom aye den awu okay na esa tetete sa nkru na no mututu nya sika wo ko film no na bi da so de da ho no ma me ne wo kasa yi sa pepepe enna ye konfo anochi onu so ade dade poma bi be si buo bi mu ewo yekura yi mu na omu yi kwan no ena omu yi buo no ye den efiri ho a kandai kamekwa kwakira wo ba bi a ebo no ye den esi na de na ma kwan ma omu ade wo nsa kan ye ni ba ye ho so no na omu ye den omu ayi efiri ho sabre no na ohini ni hanti na ase kuro no dampan nti bra ye ni ba ye ho so no na ebo no ye hu ba bi a ye den afaaye ebo kese pa na se kwa sika ko wo mama peja ko nipa be se wo ha kwant mi peja na wo so buo no mu a dade no mu a ewo so but wo timi ntum firi mu se wan fa ha ma ne niema bi am boso a anya de se obetinya den wo som susu aye den ewo so enu ti odi be si wo no ekirei na ye busa mpanyimfo no bi ana omu kire mu se o ma yeti asese sika kokko ye den ewo ha na bre bi bedu a boni kokko ebeba abetu sika kokko ye den ewo kure mu enu ti we a ekoso no enye ye adenwonwa ye sha ye konfo anochi ehye ye ye no kure okay obanyi me dance na odin ni biom yo ye frame bafo awu akwaku dome obrempon ne wo fa ne me ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabu monim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame